baby I will be a mamma was a more quaba baby out here Nakoah Elisha TV mesra wo say so wonya subscribe ya me say wa subscribe as asem de ene asem wa ye huhumu aya ahintasem ena ye de bro wo subscribe wi ampacho na video no wa like wo pa fa comment to ase emaye na ene ubedi nkomo ho na uwi a share ema foforo so nya bi hwe na enkwaje de nyeni pa ba kwasem eye dodo asem na nyankopon enam na ko odi fo ene twetwe nkomo so ebema eniema ekire wo so na odwene ho awonte ase no ni nyina afiri wa ma na wasum adwo midin ede kofi buko ene ye wonsem bebre na eka sanse enioma bi wo yesunsumu a asem a ahinta nyamedifo na betumi ayi ni nyina apie wa kire ya ase am ye hunu ba bi ade ne for by free ba na afei emu aye pa wa kire no ode aka ho de amai na yasum adwoye na bibia so aye kama nyamedifo wa hantima me nkɔ ne gye na afei ye nhwe enkomo ene na ha yentumi engura mu kama papa ma wakwaba ye ja adum Ada yankobo ase na wochu frasa betu yes se bibia ekoso kama bibia boko ada nyame ase na ayi babia na fese we aye adwoso yi yes nyame amane nsaso sesei nipa no aye niema oje asa na sase na odwiri asore dan tugu nyame adom se wa ma babi fofora ubesi asore dan ma wusa nkofo bi ba omwa ebusu ahwe ni mu se afoforo so beba no mode emwa bia be kan ho na asore dan watumi asi asebe na wo kan sima ba akona fe yemfa yenkomo onyankopon enhira obi biara wo hwe Nakoah Elisha me fa sa akwanye so me chia Elisha manyina babi biara wo hwe me free me sere wo suru nyankopon asomdwie eto abrabo so mesre awurade se oma afi nye nhirafe na afi mu nepa awurade ma wo mfende so tumi biara emfiri otiase fo nyame na ebe sori de awurade mfa wo ne wabusua ekra ensie watamfo na awurade ema wo nyenkunimdifo kadachi onim bibi mpanifo ka asem bi se ye pai wapampa mu no na ye hye wodin na baby am free wo just no I believe say afekra nyame ebe hye niema passe afe na awurade be ye niema eboro adwenen because Elisha ma e wa kwantum emoa ne gidie ni akoma pakra na obi frame ase obi sikra kasa hye mi nkran no na oma me so makoma ye den atom ye because I believe say bibi pa bi ye den e wo manim okay yes nyankopon hira obi biara amen papa fampa bo frase na afi ye hye oni nyame a wo ma ye die Uni nyamia udi eko bada Edawasia ensado Yeyiwaya ensada Nyamikesie Yedawasia ensado Ura Yesue Yeyiwaya ensada Uni nyamia umayedi Uni nyamia Udi yeko badao Yedawasia ensado Jesus Yedawase Oni awurade obi nte sew tumi nyina nyankopon ye hia mu wudim okasa preko be kasa enedai hon konkro be hyemema adom no nti amen amen be ba cho bia wo bia na madika ka cho ye honhom ahintasem na ye de emu nkomotwetwe ne ebro to be se obetena wa fidie hukum na wa hwede nyame difo ewo ma one na ade ba kwa ya na eye madije kese ne se nyame difo ti nyame ase na nyame tumi ewo ne mu a wode ehye ne mama ne gina na eye adwuma nti so wo hwe na one papa twetwe nkomo nyame ebe ye ho senchere baba ene be se yegura da yesu mu kakra ehwe ne oma da yesu timi ede ye nipa afi wi a ya hwehwe demons ne omudwumade a omoye de bre nipa ase de di kan ma me musa wo se da yesu go nsusu so bone wo nipa ase tema covid yesu wo nsusu so bebre wo bone wo bebre na die bemba ni dayeson aye boni anadi nsunsanso boni bebre nipa eya asoden sese enipa na so ye den e wo dayeson mu mekanisa asechire ne se onipa nyame adai bibia di aye den akire no na wantu hu anamon ne wasisi na so saa daye ne tim beye musuo ebeye ohawo ebeye adeso ama wabrabo okay ye make out here because dayeson ya de a awurade kasa e kire wo honhom fam kasa kire wo honhom mu se de ebesi honam fam ni me agra bi kuradi ye honhom se me so daye se na wawu a che 3 days wo be free wiase esi chance madane ye kire
me nyame dai bibia di kyerem se sei na ebesi a adekra kyekra 3 days was adekra dey esi enti se obi hwe Nakoah Elisha da yeso ya ade a nyame eda ya di kyerɛ wo se di ebesi wanimu ni da yeso nya ade a ebesi die wachi eye wanimu asɛm ene nyame yɛ den eda nadi eniema ebeba die ebesi die ebeto die ebeto fie nipa bi ɔhaw bi ebeto yere wo ba bi na nyame abɛda ehu adi ayi den akyerɛ wo se sei na eba enti se wonte ase abusa wodi hunufo na wonkyerɛ wo daye ne de ben ase kyerɛ anasa se wote ase so so atu hu de ben anamon se de bɛyɛ a ɛyɛ nhyira ɛbɛyɛ den ɛbɛbam na ɛyɛ musuo bi so na ɛba nyame bɛba na firi se ne usi ka se nyame da bibi kyerɛ wa asoɔden nti minimara da yesu nyina nyankopɔ na yi kyerɛ na because wo ka se mo yɛwu se nyame yi kyerɛ wo nyame yi kyerɛ wo da yesu na bia wo wiase bia nyame na yi kyerɛ Kofi me da wase de tie nie enye da yeso bia ne firi nyame ebi firi hwan ebi fira honhom bɔne efie nkonya yes ebi su fira abayi timba su ni bada bebre akwan bezo bebre Kofi obi tima ma abayi anadwo no abayi ne hu adi ahyɛ obefa do ko atuo obi be ma obayi o ma de bayi atu adwane ma wudi ne anadwo no e wo sesa nipa ne befa do ko ayeso obi aka akyerɛ sɛ mesrɛ me yenkogya mayie so obi be so se me yenkogya na yi a saa nipa na beba wo fi ya be den abefa wo do wako anye sa akora gise ono ma osika na wo de aba dabi obi e ni hwa e ma ne bayi foforo a ono ankasa ko atuo dabi obi ma obayi a anadwo no saa nipa no so be frɛ wo kra do ye example na wo ye se obi e de wo kwa yi a so na de wo ko e to ka ska na wo na wo so ye de otua saa na me pese me kire nti so obi hwe Nakoah Elisha enye nyame nko ane so daye ade bi nyame ye bi abonsam so ye den eye bi nti wo daye so ne be kire se eye nyame ne so wo ana ye honhom boni bi ne daye di ye den ade kire wo na ye ankasa tutimi so ye ho daye obi se bi akodidi na aduane dodo na ma na koso sa daye sa de na ya na no kre etisa eno so wo ho nti so obi hwe Nakoah Elisha na ka se daye so nyame nko ane so daye so gu ahodo miensa ase nan ye wodi obi adidi mana ahye ne so ye odi obi ko dware nsuom o da ye so da na afa waso na nsu no ko dware ye no wo se so sa nsu no amu da ye eno ye da ye so hunu ye wo da ye so bi a wo beso na ye pamo ye wo da ye so bi a wo beso na wudidi wo da ye nimu ye wo da ye so bi a wo beso na ye bo pane ye yare ne ye to ama wo o so da ye ne ye bo pane a ye da ye to yare a den ama wo ebre bi ba wo be yare wo be bubu agudem ya odaye bi o ha obeso na sunsun moni bi ni woda enye daye pa ya odaye bi o ha obeso na wo kwa yie enye daye pa o so daye wote ka mu enye daye pa o so daye na wote ka mu ya hodo mienu ba ko ye owuo ba ko so ye nkwanhia ye nso daye ntena ka mu o so daye na wo afuom enye ade pa o so daye na wo dware nsutene mu enye ade pa o so daye na nsu otogu so nsu oto a Chese Kofi daye bia obi aso a onten daye na se no omfre Nakoah Elisha na ne daye so asechire e wo me ho na ya na se ne ye de adwene bu daye bi se wo we de na asechire ni na ya na e ba mu ha se ya na e different no ya na e de nta an se ya adwene mu adwene enye pe de tie nie de owo sunsum no ote sunsum ne nti Yesu Kristo ni niema obeye ye nyina nipa ante na se ye den ebesi na because of say oyesunsum de ben eni enti obi oyesunsum ni bia no nipa ante na se nti se mekasa e wo se me ma honhom ne kwama honhom no be den ebe kasa nti right now mekasa no menkasa ye mu bebre na ye honhom na ye den e kasa nti se wo frɛ papa Elisha na Elisha be kasa eye agra honhom na wo se bedi ja ebe kasa ma wo de mementi ase ne wo se wo konkron de kasa ne ye den eba na me ka kire wo na wo hu opoma de ben sibre sa de be ya memfom na inhyira bi so eda wanimu no awurade fa me so ma won sa ye den eka na me hyira opa yes so obi aso dae na dae ne ehu dae bone on kene hu kura se dae yi anhwe ya na aba so sa ni pa konde no be ya ma sa dae no obi frɛ me ene anopa yi se oye audio voice audio ne ma me se papa mene me yire wo South Africa na oho na onwia ba frɛ ne se wo so dae na ne yire wu oho na damfo bi so frɛ ne se wo so dae na yire wu nti ni atoso mienu obi so asa frɛ ne se wo kompai ba ko pie mu wo ho se ne yire wu ne yire so nyem e wo South Africa nti ama se kura no wo hu de wonye de ben wonye
enti amedi ayam hyehye kra ye den abeto ne so kofi mi ba ma menhwe se menya audio yi wa haruma ne ma atiefo nye den enhu de ekoso okay abusafo ai Nakoah Elisha se ne yegusu atwetwe nkomune to de bia utumra na wa kiresi ensem bi wa onka na woro sa so person de evidence bi back na asem na wo kana so obi afre na di sa nkomo ya yedi ya ne yenhwe nya metumi se ne yesitie ene nkomo a ekoso ewo one nipa konte baba wahuna ne se yenko na yentie gaka fa ben wa yi ni na fe me pesa audio okay di papa gusu epe audio no di amaye na fe ya hwe na ya twetwe ho nko mesere se ohanye mane bi eda usu bia ne se wonte ase a wankasa wonte ase nteni kwan se obusa ho because wankasa wonte ho ase ye obetima te de wo namu na se ne waba mu aye pa na any the great agra prophet Nakoah Elisha se wa the number na book as for ne se ya homa Nokwafo ene papa entwetwe nkomo ade bia o fam hawo de echeche wo de wadwene ho a wonte ase no ono ubedi ho nkomo na mu aye pa wo ho no ode ama ho na so wasomajo otrofo no se me dance ni wa brochire kofi yes e Ghana we any audios ni fe why audios no be o edoso pa o send ma no pay into there eba ma yere ho ade ama busua kama atiefo nti e try say e ko Italy eno so ko ensem bebre me yere ene me ba ko wie prison na me nkwa nko mo hwe o mo nkwa se ye me yere nyem eni pa 3 ena afre mi so o masum de na asama to me 3 o masum da na mi su o masum de na wo ha obi ba me ne me maso fine me tie no e ha me de pa tie da yam paibo ba wa ko ehun mu ni pande na mpese me susu hu kire o se aye me mfunso bi ana me yere ho na mfunso free ana o se fo na peso tu yesu sa ana bi ne sorry ti aye sanse otu kwa na wanya ni pa ma na ni amo wa kire a ya na nyema mu ye den ko so wase de o kana utu kwai na wanya obi obedi amo wa kire ama na ni awo wa kire kofi yemfa di kan mobra wo eni pa miensa na afre ne se oson dae ne wawu oson dae ne wa yesei oson dae ne wa yesei enti sa nipa we yeso so dae boni fa ho a yesi nipa no kra yemusuo nipa no asem de mo a we sei no na sa de kro ne den ebam so wan sori antu ho wan sori na de kro na to ebeto mpofiri mu abra wani nye den enna wo so nti obi hwe Nakoah Elisha minim dae bia waso minim o ha bia wo na mesrew emfa ne ma agodie ni patri modern di patri modern nti se dae bi na waso na wonte ase a enka se e de enya hwe we de enya hwe minim obi oson dae kofi papa to wonya nkwanhia ade achi anopa no watwa ne ti anom otu ka wanu ha ne nan ate besi ne yes o de ka kwa wura obi kase saa de na nyame dai ni che no anadwo no so fani serious a anopa ne kaka akra nka onye de nko wontu watu ka de kwa wura obi di asama ne nan ene yetwa ne nan nyame kasa kire ne ma ne so ne ma nye den ente ne enu nti na ba according to the Bible say awurade ma ye den ye wani ye hunade ye waso yenti asem ye wo nipa bebre wa ani hunade nante ne so spiritual no omunim de ekoso ho fam anu na eya no woni susu wani wa pa no wanya obi amana nta wachi a eya o bibia to mpofiri mu kofi yenti wa kwa odwa na dwaye na dwa na dwaye na me anadwi ma ya amanfo adwuma na ade achende ma ya amanfo adwuma ba bia me fira mbeduru fi anopai no ma bre Elisha minna eye omanfo ho dokranti na ote aka ne ka bia ka woji wa home ba papa yenwure menam se ya translate din komode ne ye den kakran kakra be wie ansa na wakwa akwaje wa home yenwure demons aso ye se kakra yenim se demons omo osoro yenim se bi wa asasi so demons wa asasi so bebre ya asasi ye tizi bebre whatever kofi uni ani nti meka ne sen what ya do obo wa hin na so me kire obi okay ensuo bi da me kure mu ase ha ensuo ne ye bema oye demon oye honhom bone ubedru ensuo ni mu no watwa rasta bema tenten gram tuntuntuntuntum wo hunu da kofi many agra no oyi ne ho di kire wa na kofi me koya ade ma me baby store wa hanum se ensuo no wagu stores o kurom a stores sakwa ne so nyina sakwa no ko ekonyina wagu stores no nyina yes ensuo no ka kire ja me konzo ka kire ensuo no say ono na spiritual honhom fam no on na hwe land ni nyina so na omode stores ni be sisi kwa no ma mo na mane ti ne yesi asase bia wura
o na aso wato honam fam honhom fam so no e wodi odi asase ne so hey Kofi enti ye huna mani o stores we sankwai ne so nyina no obie ni ho no mo a ni sikni obie bi ahye ebi oma bobosia e de afa ne ma ehye onim kwaye ska ne fa so ehye ensuo ne so be kire omu nyansa pa na Kofi se wuni ani a obedi what is ade wi ase be den stores we sankwa no nyina ensuo no wa gu stores no nyina opa fa billion e fa ne ma gu store no muska de be hye wonte ase e ensuo no because before what this had ni be si kwai no ensuo no pesa wo de snap any quench any mansa ne ma yeden e be sere wo ye ensuo na kade yeden e ma ne wi na ye ya na nkofo ntem asese nyame difo a wo tumi de ye de na tumi de akade koma suma bi according to bible say yemfa kaiser de ma kaiser na yemfa no awurade so de nye de e ma no nyankopon te de ya mo ye na chi oni bibi o te ase ye wa asofo bebra obi afre nsuo abɔ wondua na nsuo na nya wom na ye de omo akɔ anto nsuo nya ma ye den akɔda ne ye den asofo na ya bɔ omu dia sofo ya bɔ ne dua bebre na wakɔ ayi ezuo no akɔda wakɔ bebre Kofi bebre adentia nsuo di asem sɛ wo fom no a obetua wo soka nyame twe ne ho nyame o ye sofo na ye den sofo no ye din ye the word sofo no ye din nti ye wo nipa bebre afa din sofo ato omo ho so na so omo nye nyame asofo de me ka wote ase nti ye wa asofo bebre ai obi fre nsuo boni dua na sofo na konsuo nso ada akoda ne dua because o the kaiser de ye den e koma no o tra o se me ye sofo ubewu me ka kire wo kone kosere na honhom mfa nchew omu je mo wanya wa hoto na what say o me ye sofo panyini o me ye wei masa ubewu asa ko bu hu akonta akire nyame nti wiase no baabi ade ne da no panifo se wanfa nto e frato tumi wo wiase yesu ayedi nachi no e wiase nyina tumi ye nyame dia na so awurade na henie no e wo soro enne obonsam na edi wiase we se so nti wiase we e hye obonsam nsa nti niema bi ho na wo fomu a enka se nyame ko ne kosere na honhom ni nyem omuje mo nya ahoto na wasere boni facha ayeden afri nyame ho because Kofi ewiase mu mpo no se obi fom ana wo fom me na me mfa nche wa nyame omfa nche wo da service to God is service to humanity me say me meti we se waye made ma hye me na me mfa nche wa na wo si nyame de ache wa oboa chense magim me kasa me de ache wo pe abofom pempem nyina ayeden adide e wo soro se mi jemu pe abofo akoma ato mo yem but mi nyemu a ensunsanso bi o se ba wo so ne beba de me ka wote ase nti before a obi de bone be che se me de ache wo no na nyame so de ache wo be se nipa ne mfa nche wa oboa papa yes aye den ana kwan be so na honhom aye demon betime nya obi bra na wasɛ no kwan be so ayen samade Kofi ayen samade ye kan samade aye de obi amfa wankoja sa asuman na oni usutumi saa se obi antam obi amfa nko di mo obi ta di mo ntimi nya oni usutumi bia se ne se wonti se obi amfa wasem mre no na se o mutimi chiri pa by force no mo eye no dabi Kofi ni oza Kofi tie me dio me yesunsum ni o me ni agra no yeah me say se wonfum wo bia na wonam kwa ho unye obi hwe na obesori atia wo ebi ameka say wakofa demon na ka de bi aka wo ho ohia wa woni wode because wo hunu na chance de bi yede wo ho meka say ebi a wo ye nsanweam wo ye obi a wo nom nsa eya honhom bone tena bia yeah nti sa nipa we honhom bone benya wo ho kwaya ko atia wo meka say ebi a wo ye obi a wo hyiwi wo ye obi a wo bokro no wo ye obi e masem wo mfa ni agro wo ye masem masabasa wo ye obi a ebraboni bi a wo ye den wo mu bi o sa nipa we ahonhom bone ye demon obenya wo ho kwaya brebia because na ade bi wo ho wa ma wo ho kwaya ma bonsam no wa de wa betena wo mu e na wo die ni sudie ben adi
Besa wo yo bi a wo ye nipa treneni na sa brabo we nyina wonni mu bia. There is no way as a spirit ni betimi ide abekon wetia wo. Chance obi du akogya no. Enti se wo yo bi a brabo ni bia no wo mu bibia akofidi mo e wo so tumi. Okay. Obe sorry etia wo basabasa. Nti sa di pa we wa brabo unhunu wa brabo ano. Unhunu wa brabo nyina so all the time. Obe struggle wo wi asesa. Okay. Okay. Enti se obi ete sa ate bia nim di mo nya ne so tumi okutia no adwuma ye basa ni sika se munye one ne yere ntem basa one ne ma obi okra ne ma apo no kra omumpe omo papa na na ma me na di ma hwe all because of this abeche kwa de tin sem bebre obi awo ne ma enso ne ma ne mpe ono ma me na papa na ni ma hwe aka be ye kra ka omupe kra de ko metu omu afri ma me ne papa no na afa omu nko ebo omu bra se sa nipa kro no a o tiewu ana o hwe no se di mo anya ne so chefa onye de ba on friend Nakoah Elisha Oyo obi a wo hwe Nakoah Elisha wukunu ye memasem wo yere ye masem wo yere fa wachi bo adwaman wukunu fa wachi bra bi a wukunu na mu wo mpe oba bi ye nsanwe am oba bi num wi oba bi bobra bone oba ne time aso so ware onware oba bi time aso se wo onwoi wankasa ba wunya bi oba ma ye mu ekofem o how bi a wo na mu no ene Nakoah Elisha nkasa okay nyina ye wo hanhombo ne nyuma ade bi ya de bone ye mfira urade Onyame ye nhyira fo Nyankopon onyame ye nkunimdi fo Nyankopon onyame ye mpempre boa fo Nyankopon beto obonsam de ne yuma eye bone okay abusha for the great agra prophet Nakoah Elisha or the king of heaven's ministry Asofo say ya no ono enene ugusu a wutie no na ode sunsuba hintasem na ede ebro waye de wa mai bi pa waye questions awodo ade abeda no na emo ye di kan aka kire na ye say sisu bi o say papa aka ne no wajo so asore da o si ni kakra na so se bi ye se de ode na ade de bengo na eje asase ru aje na ade nti asase ru aje de na se wo structure na wabodo ya ro wo sebo also yi ni na fisuti e jiri asore da ni nyina agu ayaro ho sem adam ko hu ni ye pa da grade bi afa bi je o sa da mi tiri so da mi so na so no sebe ye se nkunimdie ewo ayawo achi Nyankopon adom wama Nakoah ba bi a ye ba bisi asore da ne mu ye sere da bia wo bia no ye sere we de yensa da yensa yem bu anyamidi fo kakra wate o se nyamidi fo we de mi firi mi pem ade we am anya se nyamidi fo be boa wo nko a na mom o se nyamidi fo jiwe kakra fa support nyame ne dan a wusie no na me giri se wo ye sa nyame enam Nakoah so be hira wo ema wo hira unhu ano da tie nyina en support nyame nipa number na da so no mobile money number o de to so nyame nipa ensa be kan ya da wase na boa ma asempa teneti me akoso ne nya ba bi a eni nyame be hia na nyame aye ho nsenkyene nyame hia no te de mi cho ye ko bible no kwafo de so yes ni aye nhwehwemu bi a ekoso efa asofo mienu bi ntam na nse minim wate se odifo Kumchacha eni Nigel Gaisie enya ntawantawa kakrama sebe de yet no alleged de yet no se Nigel Gaisie aka Kumchacha so aba wakopie mu hospital ase we de asu nyame di fo bienu ede Ntokwa aba mu ntem san se ye no kure se ne nkofo kade dia but se de yen ye wo ade bi a di proof bibia mu no kure bible no kwafo tie bebu sa de se ade a ya alleged nkofo esusuo agwene no no kure se Ntokwa bi sa akom ntem ne titiem kura no kire se Kumchacha na sonom se ba bi atema ni nyina no yankone Kofi asemwe me nyintum o ba si ni nyina ne se Jesus ahofe and yes so obeka o mi no bo because what said that o mo ye nyame asofo ta wa da o mo ta o be season so no o mo gusu e kasa na nam se kasa ba na dan Ntokwa yes and Kumchacha so say o worst muzzle so ba Nigeria no so kan Kumchacha is about 2011 yeah 2011 Minim Kumchacha wa Accra. That time now we preach you Mame Dokuno Park. Oh, that's no free. I will come to my back. Oh, Kumchacha is a very no word power. A very great man. Then the one thing I know, sir, me nyintum hwe Ntokwa kono de enhadwene because above wokra no mudi akon wosro. Yeah. Yes, angels above wankasa kromoko. Ahonhom ko ja nti Ntokwa kono de enhadwene bet se waka na so no de me nyintum nti se ya ne mudi ehe na apese yehu ne nyina so so o se de onyinte ne de onyintum ne yehe
So okay. So me busa say akasa na Ntokwa ne ba wo ntem ansa na ebusa say wo ka na so na Bible oye Nokwafo eye Kumchacha oni Nigel Gaisie say akasa e wo ntem a e ba wo ntem a tware ko aja poku nsa nifa so akasa okay hey that's a very true akasa ba wo ntem yes okay Bible oye Nokwafo eye Nigel Gaisie se Kumchacha e ka Nigel Gaisie aso a tware ko aja poku nsa bonko so oh meba se minim de me ye de be ka wote ase say amanfo se yeah Nigel Gaisie aka Kumchacha then me pese me sesa no na me hwe se okay wa Kumchacha ne ka Nigel ana Nigel ne ka kum yes na ye hu se Nokwafo no wa kasa Bible oye Nokwafo eye Nigel Gaisie se Kumchacha aka na so a tware kwa japoku nsabonkum so se Kumchacha aka Nigel Gaisie aso a tware kwa japoku ne nsabonkum so nifa so se Nigel ene ka Kumchacha aso a ayeye no kora tware kwa japoku nsabonkum so no kora bonkum wai bonkum okay aka na so okay so mu biem Bible oye Nokwafo Kumchacha se we ni patuntumu a tware kwa japoku nsabonkum so oye ni patuntumu a obiani oye kala be obiani afeso mu biem Bible oye Nokwafo masam ke twatu ni Nigel Gaisie oye ni patuntumu a kwa japoku nsa nifa so oye ni patuntumu a ntentem Nigel Gaisie onye ni patuntum na oye ni pakokwa a tware kwa japoku ne nsabonkum so Nigel Gaisie agra that's very simple ye kasa wo nokurem ye manyame tumi ededi yeah Elisha ye obi a meni atro me ye made bia wo ne kwaso ne kwasa de beya nyame ani munyam ebededi abusafo ye nam nyina mase na ade ye nokure na ye nyina ye pe ye nyina ye hu ye nim han ye hu ye nim nokure sani asem ni sitia na bia wuti bia Bible Nokwafo nso ono nso no nokure na wada na di akire wiase no madika ka che se nyame me de alleged metete na mabusa nyame nipa no de Bible Nokwafo no aye hwehwemu de ama henti me de me yimu firim e wa asebwe mu but hunu se de awomu bia no Bible Nokwafo o ma so obehwe wanim akire de ye nokure afiri kontompo na beboa ama waseta na aye fofofo bidin ade kofi boku de ote ne nkan the great agra prophet Nakoah Elisha TV a wo hwe eye ne dia Nakoah Elisha TV subscribe na share ma foforo nya bi nhwe na nyame ya adom ada foforo yi hia ya foforo e de abro nyame hia o motere nim chao edemasi